how na mani oni mu sisi no ye ba pointi obi a kyerem se shunshun mu wiase mu se wo maame agi wonu nyam anase ni wu se wo nua ba bi agi wonu anase ni wu se wo nua be ma bi de wona nduro so edifo nde ho aka kyerem ba na etini se ko baaye ana wa ba asasi supen na na mo hyeso na nipa kwa ho yiyim kwa ho kyerem obi adwuma seye obi aware seye obi yare bi bono obi nyamane bi ni esane bi sane bi ewo mbra o ba asasi supen nipa fa amane ni otai mu wo nhyema woni bi obedi wa asasi we so a wo be kwa ba betua so ka abraba abeboe wo obi ya obeba wakwem a ono ba be nante obema wa fa atitim se ne na mo hyeso ani fa atitim no je bi etum ye oyere bitum ye oba bitum ye omaame bitum ye wunua di se nkofo na wo ba wakwem ma bom se won wo di nia wo do na mi ndro so kutia ono eye contract na wo maji a wo de ba be afi wo na ebe na mo nsaso na wo so wa kosa obre na na mo nsaso ani pa ko mu Yesu ba ye no Bible say obebre ne ho ase me boa ye bona sembim titi no owu ye na nsaso osore afi oba ye obebre no atiti ofem this time also okwa nse den arendade into okwa ba betue boni a wode ye no so ka onipa bia when you abre sha obobra if you want to win the day you have to conquer the night into nipa bia da ye de wo men fa da ye de wo ni ndiago but when you want they are very careful na o bon pa ya sre dey aye wo bo fo hwehso no se so past life wo be ya ni ti obi e na ama wo bra wo ba bio wo fa wo ne nche wo fa wo abusia mo akwaba e de ba too much GH so na le program ya ba be hwe e ye sunsun ho dwumadi ya ne prophet Adonai e na ye ba bedi bese so be ka no ho ya ko di fo akoma na kwaba ye koma na kwaba no mi asasra ba se me so me ya no akai sa wo de go no e be ka ho se ne be na upload ni to mo a wo first person ya won sabidi kaka adofo prophet aya ka represent kan ho ye koma na kwaba na fe ye fa komo no e hihye for wakam so ma papa bi ya boko awade yankopon ado yes odi for some video ko social media man for kasa we be sansem owo pensem anu yi na o metini abobran na posters a da social media man for e bisa na se enei yetu ye ni hwe ensori ni edifo edwumadi a wo mudi a ene wo beti ni kwasumasi obi na eyo obentin fie nkonwe bi na ensori ti a nipa ne beko akwancha hodo ni na ebema no na so e de akwancha be ma nipa no ne ebe che ne so onye nyina no obeye ebe wi achi na still a nipa na se e hawa ode koye no egusu aso na wonya oje emfemfiri sa hawo ni ene na Ghana fo bisa se ene na eye de importe could it be say eye na ne omo point se eno ne hawo no enye eno na ye hawo na bifufo na wo no muntimi nka na yo mame me dawasi me wasembisa Pompi no so bi wo ohaw ana amanie bi na okọ difo bi wo se okopeni hawa no moya difo no prophet Adonai ye bisa okay ohaw bi ade baba mani bia ye bisa sana ana montu bi wo haitu nsora nka na dabi na ne wo mi nipa bebre de wo ha be ko difo so ope ohaw na no moya difo no be sunsun mu ya se ne wo se o maame no yo omo ta aka kire nkofo pa me hu se unia ba bi e no yo etunu kwa ma ekodu bi se obi kwa ka se oyere e no yo nti obi ne ne yere tide mu wonam pa ba ko so peso bi obi ada because of nia shushu ni pabi aka kire no okay eye den obi be ware na ne yere kuta shushu no de be di nia na o de be poetia no eye den obi be wo ne ba na etiri maame ni kuta shushu no de be poetia ne ba adentia nipa bebre ana meka se nipa ye wa asasi so ye ni ayako ana yaba obi oba asasi so no na namu obetu ye tia nipa ana wakwa aba betu obetu ya so ka nti no
ɔhaw a na amane ɔne mu hyesei no yɛbɛpɔnte obi akyerɛ no sɛ sunsun mu wiase no sɛ wo maame agye w'anum nyam anaasɛ ne hu sɛ wo nua baa bi agye w'anum anaasɛ ne hu sɛ wo nua bɛrima bi de wo nam nduro so adiifoɔ no bɛhu aka akyerɛ baa na ɛtini sɛ wokɔ baayɛ anaa waba asase so pɛn na ɛnam nhyɛ so na nipa kɔ ahoyɛyie mu kɔ ahokyerɛ mu obi adwuma sɛeɛ obi aware sɛeɛ obi yareɛ bi bɔn no obi nyamanneɛ bi nyi esane bi sane bi ɛwɔ mmerɛ a woba asase so pɛn nipa fa amanneɛ ne ɔtae mu wɔ nhyɛm a wobɛkɔ a woba bɛtua so ka na ne atini ansa na obi bɛpɔnte akyerɛ sɛ wo maame anaa wo papa anaa wo nuabaa anaa w'adamfo anaa obi di wo nya na obi di wo nam obi wɔ no ayɛ n'agyapadeɛ esi ne fie ɔde ama hwɛsoma na nini de ne nam nduro so kwa sɛ na dwen ɛmba ne fie na wohyɛ ne so bɛkɔ mbɛhwɛ mu adeɛ deep no na ɔba asase na ɔbɛsisi nipa ɔbɛbɔ epo gye nkɔfo agyapadeɛ bɔ so because bi wɔ data na sika bi wɔ ne nsam na ɔtumi bi bi wɔ na ɔyɛ ɔhene bi na ɔyɛ nipa titiri bi nti ɔde hyɛ akɔnyɛ na ɔwɔ no ɔde bɛn nipa fa atete ne dwodwo mu nti nipa bebree a wɔn brɛ yare ahodoɔ edi nipa nya obi wɔ hɔ a ɔba asase so pɛ na ɔyɛ doctor bi ɛnam ne nso so na nipa bi kɔ ahokyere mpa wɔ ne yareɛ mpa so nti nso bɛkɔ aba na wɔbɛ testi saa tete ana dwodwo na ɛnam nhyɛ so na nipa fɛ mu no nso bɛkɔ bɛba abɛ experience saa deɛ na ɛyɛ da anaasɛ ɛnyɛ dɛ nti obi bɛkɔ baabi yɛbɛka kyerɛ no oyere na ɛyɛ ɔne atini ɛdɛn na ɛbɛma oyere a waware no a ofisi ɔno ne bɔbra bɛtumi ako etire wasɛ wo nneɛma brɛ wase ebi esi wɔ man mu nipa ne bɛyɛ nipa kɛseɛ ɔtɔɔyɛ no yɛnim nya ne yere ne mu ne bi bɛyɛ yɛtia nipa no ɔma ne kyiri yɛ basa ndɛ nipa bere gyapadeɛ kwa wɔn ntumi nkyɛ because man so ɛda ne mma ɛne ebusua ntɛm no nti asɛ nim nyɛ ɛnam hwɛhwɛ nneɛma ne nyia kɔ so ne sɛ bɔne bi a ɔbɛdi wɔ asase wei so a wobɛkɔ aba bɛtua so ka ayɛ sɛ odifo wo kyerɛ sɛ nipa wu ɛnsa a yɛsɛ Bible na ɛka no nipa wu ɛnsa sɛ Bible sɛ nipa atwa sɛ nipa wu prɛko pɛ na owu akyi no atemmu waka sɛ owu akyi no wokɔ aba biem ano kyerɛ wo Bible asɛm a Bible kan bi yɛ bebu nti na nipa bebree kan Bible a bɛhu na ne hyi wakyea bɛhu na ne shirt ne kɔn na ɛkɔɔ the mindset a ɔde hyia nyame asɛm no ɔhu ni sɛ wiase agyapadeɛ deɛ wobɔ so a ɛyɛ musuo nti ɔsom nyame akɔ heaven nyame na ɔbɔ sika ɛdɛn na nyame hu ya ɔtumi de gold hyɛ asase mu ɛdɛn na nyame hu ɔtumi de diamond hyɛ asase mu ɛdɛn na nyame hu ɔtumi de bauxite name them nyame wa mo yɛ sɛ yɛmbɛdi hia hyɛ ne yɛhu okay owu akyi na temwo no bɔne bi a ɔbɛyɛ yɛ a wɔntua so ka no ɔbɛkɔ ba abɛtua so ka nti nipa bebree brɛ a wɔn brɛ obi start business na ɛkɔ paa ndɛ biribi ayɛ basaa wɔtinya still a solution ma obi kɔ wiase na yere na ɛyɛ no nea ɛte sɛ wobɛhyia ɔba a ɔbɛko atia wo anaa ɔredi wo nya no abrabɔ a bɛbɔɛ no wɔpɔ obi a ɔbɛba wakwan mu a ɔno ba bɛnante ɔbɛma wafa atiti mu sɛ nea ɛnam wo nhyɛ so a nipa fa atiti mu no nti ebi etumi yɛ ɔyere ebi tumi yɛ ɔba ebi tumi yɛ ɔmaame ebi tumi yɛ wo nua nti obi bɛtumi awo beebi a ɛba no ɛnam ne so ne bibi abɛsɛ yɛ ebi ma sɔfo a wɔn mba tibia nkɔla no gbom sɛ obi ti sɛ ɔhyɛ ne so wɔ ne papa ne kura na ɔno ankasa no na wayɛ confused ebi esisi yɛn bi wɔ social media ahodoɔ so sɔfo ekuku dam adantia wobɛkɔ ne past life na waba asase so pan na obeyi bi ma nipa kɔ ahokyere mu nipa di hia nipa yare ahodoɔ amaniya ahodoɔ hyɛ nipa fo atiti mu woyɛ den wobɛkɔ aba bɛsi asase na ɔnam so woba bɛhu sɛ nea nipa nam asase so a wɔn brɛ no wobɛkɔ aba bɛnante so abrɛ odifo mmisa o ɛnna na nea ɛwɔ kɛn sɛ yɛ gyina no so abisa sɛ so nipa no
near wako na wasan aba na ebia the first life no o ma obi call how bi ni atiti ni amane bi mu no na wakwa asan aba na obe experience no onu obe hu se ade a me de yie nipa in first life no eno so akete na baba mi to yi ana bebre ni asho edifo bebre ko ni nti no kwa se wo yiri kuta shunshun ya na ma mi kuta shunshun ya na wo bi no odu wo be hu aka kire but all the genesis of yenam sure wo yiri to utum no yiri ka bo ma kire wo kutia all ni entie nam sure ma mi o chi mu e kire on wa ba so betia all ni entie wunni on ni fi enna ba ko eja ba ko inde ono prade ho a onyanko be yiwefo ebi kwesi oyini bi enam so na ohimba bi efi mu mote aha e wo se ni nua obetua the past life so ka majority of them this enko na wo ba wakọ ma mo se won wo di nia wo do na mi do so kutia ono e contract na o ma gi wo de ba be afi wo na ebe nam won sa so na wo so wa kosa obre na nam sa so nipa ko mu bi it is okay ko be na ka ye point to obi ti o se on no ye wa your point it on wa wow na de kwa ntumi ye mu edwumanda akwankyere bi no de mo wa no ebetumi ashowo ama okay so therefore me go me send na wa say ebia ye fa na say me ti yen na me first life am ba ye no ebia na ebe fa me nsa so e ma obi bebreye obi betrete obi hahaye e na me ko enti se na wo kan si ye kwa ebe san aba betu aka no se me ko na me san ba na me be hia obi ono so e ma me bra me hu se the first life na me ba ye no me de be ye ni pei eno hu sunsuaso na na me suma san ba ya ma be hie ya na se wo ye bisa dina me metu fu se wo bobra na nyama nko ya pedifo no ye bisa mo e bisa na oye no me expect so be catch so bi ye me nko be bi nko po bi oye we chi kwan na nipa no de onna we gine ni mo okutia but wo be ko the main thing deep no na ye wabra ba bo ahua ketua na wo betua yes nti nipa bia wo na mo pese wo hu wabra bo ano se wo di dwana wo se dwani kofu ma ye ntem na ye bisa ko bi wo no enam nsa so bi dwadie kuye wo betua so ka pepepe sene o kan na se sa na tie dia oje bia ni mo de mo bi because why you born in dia betua so ka ye no ano no yesu ba ye no bible so bebre ne ho ase me boa ye bon assembly titi no owu ye nansa so sori afi oba yo bebre no atiti ofem this time also okwa ba nse den awen that nti okwa ba be tue boni a wode ye no so ka onipa bia we asofu na simple enya de bia simple thing oba no bebre ne ho ase e be kire nipa abrabo amobrase ne so oba hwo nyame o metutu mo anam anye nipa fe ye brim yi e kan no o hwe ni yes no me kola me ban boko se bi odi a e betwa me ti a kire me the next time around me so me ti am se me so wo tu mi into okwa ba be hwe boni a ye wo mo de ye no wa asase so no okwa ba be hwe wo msoka abe hwe nipa soka obi be ka say yesu de ya wo kan de se wo no wo ba wiase no wonim se tax ka da wa wo ba be yi nti wo ba wiase a pri na hu mutanti ade ba wiase nipa bia wo makwanya se obeku abrabo na bo no hwe wo de woni kan bo brabre na abrabo na bo ye yemfa ye ni do hye ye de ni na wanti abrabo na bo ahya be bo bra na san wo be bo bra na san because onim botaye nti a wona masase so wo dia ne se o ne ye adwuma sika ba matoka mesidan eno na abrabo nti nipa bebre hye ase na nyame koyi ohu nde ona na mo se ne nyame se bebre wo mo nyame ye basa adentia o hye ase so ne koyi pa o hia be ma na ona ne twempena be ma ne ye no ade odo ntiahye nde no aware na dan bush we hu ye ni mo so ye ne bonsa o we yakob bi na difo bi aka de problem ye oyere we shu yakob bi na difo bi aka de problem ye hu because difo na hwe wo past lives nyama ni pa kasa e bebre na obi tumi bobro obi tumi gidia no office abrabo na eye free sa afi obedu bebi na ne dia yera wo system ni atu asofo bebre atu musicians bebre atu footballers bebre
name them politicians akese be etiti wo de obia de hu bio wonti bio adentia o bobra na nyam ekọ na yi at this time no one ye bi sana one kasa nipa wo ye butai be na de ba asase so enamo nhahwe mo bi be fa yare kodanda pinisim yare ba be hwe o hwe a o be kwa wan ye anu druda because oni butai nti o na masase me so abrabo ne bo sa wo ti ahye a wo be bobra na sa wo ba betu abo ne so kampa di fo betumi asrama na oba na waba ya wode wo sabeka na wo hihye ene wona mo tu a wutu wona fafiri bi aba wose oji Yesu din dia Bible say enyamadada ni ni ade etwem wose Bible say saboje onyamadada ni ni etwem ne bo a okay enyamadada ni ni etwem Bible ma shem bia da wa nipa kan bia nipa kan ne tra nti wo ni say o maji Yesu din edi nyamadada ni ni etwem ze ma ya abode fofo wa ya abode fofo so bre nti bibi we wa e wo so ko deeper uji Yesu din dia first e say o sure oath o ko apam nti apam na wo kan before Yesu share me kra na ma genkwa nti wo de wo kra e na wo di shiwo ama Yesu na obedi ne chi no sa apam na wo kan o tiase na after say o kasa apam no wi say ye initiative initiation ne dey o say ye bu wo shu tin okay say shu tin na ye bu wo shu wo ne ye tumia na bufo shu no so ye do kwasha ne sa nti say nyama nya say won ti nyama hwe ahye wo be wo nyama hwe ba be di nya wo be wo nyama hwe yare kwankwa be to so wo be wo nyama hwe be bo brasan ti ni to be bo brasan odini wo di she onye basabasa obo ne bra pepepe onye na bra bo like odini le mu se oshum ne nyame wo mu ne krom send John chapter 4 verse number 23-24 ne kan pastor nyama bi nkoyi pedifo bi no ye bisama no hwe wo do past life obra wo be boye se wo kra na ba asase su pen na ba ye no enam nsaso emo bi fa titi jojo apenisie kodan de bi ena hihia wo so bobra na fin say bi be nyama saya na say you have to wake up God Bible say ye wo shunshun ni pedua na ye wo nam ni pedua de bia me come asem say sa abrabo no want ne bo asia me say wo be kwa koye adwuma o presidency na da ban no be ye adwuma bi wo be kona ho dwue mu no wonam kra nya bi to hwa no kra be ye ode odifo nti we no se onipa no wo ne sana se wabaye ade e na wotu aso kade a bibi wo ho betimi aye dane esre nipa bia wasi se won ti se damramba ebe chill we daba ma han pa ya di ana yesa nti no nipa no difo odi wonim ono be ye gwudwuma no and let me tell people share about shun dwuma yemu a enye one day ena okọ ya wo breakthrough cause maybe ye bisa me reading the past life pa we read obi past life na no what ne show na ba shashi su dwuma be did etie nipa na hwe brobre na esa otubo besama na afi bo se nipa no se afi ni scrap ni show na e free afi no bo se ni nyamwa start ye de epeja nti so dwuma ye no wo ba ko baby be catch obi ye ode but still a solution in ba what is the cost okay nipa na oye ono wage contract wage contract ena ode aba ni tibiem ena ono wa behia na o business no ogu na ma ndi se wo ku nemu ntoko a wo ba ku nemu ntoko ba result unya ndi se o de so sumu de ne ba abrabo ya de mienu se wan konka night na untumi konka day okay sanity so when you have pressure bobra if you want to win the day you have to conquer the night nti nipa bia da ye de wo men fa da ye de wo ni ndiago bonwoni na hu wa de ye very careful na o bom pa ya sre de ya ye mo bofo hwe so no se o past life o be ya ni ti obi e na ama wo bra wa ba bio
ɔmfa wo bɔne nkyɛ ɔmfa wo mfonso nkyɛ na nea woyɛ tie nipa ma nipa kɔ agye no this time no yade a ɛbɛma nipa betumi akoma to yie Oli for wakofa eda e de wo ni ade abai de na memina so na mefa misa me asem bi say do hot empempi so ya na yete mo amoye sunsumu ni menchechi bia ya mo church ni social media asem na mo no e bi kire se eduane kura ya na yedi no ya na ekutia ye nkwa bi so timi bi se eduane a yedi no wo kwan bi so a ekutia ye sunsumu ma ye timi mo bra wo wa bete se yesi wo pese wo ye di sunsumu a enem bi wo ha mewe ni abobo bi se preko e bi kra ka momone se obo wo a wo se wo di momone se wo pese wo bo abrabo na ye minim se bia ne kankan ni ti o ka momone wo wo di chi ade mu a ya na ye kama pa na so bi se wo di enyi it's different aduane a ye di e wo spiritual influence bi wo ya brabo so a e kutia ya na me ba cho ai aduane a ye di ba cho ai nipa bia da ye de wo no wo chiwade okay bokra no e wonam ya na se ade bia ni se wudi one for instance Monday born and na my friend adanko me ndi bida bofu o hwe dan so na krabo ano okay we are Monday born wo element anase bofu o hwe so no o ye nsuo bofu nti ya wo duda terapia yendi odifu adwen nam mendi ke ade bi wo a nimdie ni ho ebi wa no we defeat wo frasi ma na wo sho abrabo na abone still face challenges ni problems bebre awole sem ni problem edwuma sem sikasem ni ade na obi tuufo difo bi ye nkyerɛkyerɛ unim John ba ne John we begin to share ya churo bi ade wo kan a wo okay okay unim Paul ba ne ya de Paul ni ato se Paul no churo let come up Corinthians ene ko let our Bible ma o kan a 1 Corinthians chapter say now we okay and a letter not to come obi on no churo letter come obi a sure say monye osum ni say no o kan letter na wo ni say ani ye nyame asem ni okay ba ni otu oni mo o chiro ehintasem eni abakwasem shushu mudwuma ye enye wulehuna sa na me prophet aro na me pese nipa tiahye na nipa fu na kwan ene ndi ye e wo so ye wa brabom ema ni o pese odu wa brabom betumi du ni botan ho one wo ba asase so wo bobra na mfa pedifo bi no ye bisa on hwehye bra wo de ba asase so betu abone bi suka anase why you be bibi ena wo ba be face the same thing ye wo Monday ya onipa bi ye wo ni chiwade nti ne wo di akon e wo say we are very careful hwe nipa bebre saade na di wo nya pa wa brabo wo mubu but always be an nipa brabo akoye beye ye wo ma me bi agi wonu nya wo eno no ye mo system ni mu nti mbe obi ni nua kra no osuro no ne ba kro osuro no na me prophet ado na me kama sem say first na ye kasa ye wonu ye oba nne obi kra ni kunu ono ne da mpa kro so otumi wo say ni kunu ni oba afofo akọ ma wasi we kunu efiri ho adentia ebi wo na be ma no na bra ba wa bobọ pen na se nipa na ba di la ma nti se obrabo no pese ogbo na wuhia shebra de bas botainti a ogbo ade nyankopon odum bedu ahase so obi o ni from Monday to Sunday obi a wo ne chiwade they born biawo da ya wu biawo chiwade ma spiritual father nchiro onu so apedifo wo ni die no nchiro se we hu a wo chiwade no e be ka wo kra na hye okay na du de ya ye de wo wa de no ye wo da abofo time abofo no hwe de so ni bie ne dosh nti e wo sa wo pre na wo hwehwe na wo practice wo say ye wo mejoda ye wo mebranda ye wo kuada ye wo yawada ye wo fiada ye wo minda ye wo kusiada e den na ni se me de kamekra no se wo ye Monday born na joda du na wo she black o pafo ni tufem se den na enkoye moda enkoye moda da ye de ye wo bia kra na da ye de wo no ye wo kala bi kra ni se wo de kaun antare kala eni se kaun but the difference we must so the argument we won your kan ho say Bible said if ekuni pedwani no
ewu ni peduane ho fi ne ne fi ni peduane mu na eba no poison enyem na meka nti I no poison eze ni eku ni peduane mu fi to no poison e bi se de yewudru body yankopon hiro bibia odifo woka aduane a yedi ho asem wo se wo di ka church no se wo bia ba ne past life no the boy brabo ni bi no aba no betua so ka na wokoye bisa ne ebisa ho a etimi srema no eti aduane a yedi ebia onipa no wo Monday born or Tuesday born wa kire aduane a wo se wodi ono so se aduane ni ko eno na any favorite o dey do be eti ono so betimi asre se we dey sa dey dey aduane we ni wo se na so me penti me sre me dey ma me kire wade bi Jesus Christ nam nipadom oguso ye ne century den na wade afi ni pampem ma obi di ne ho twe Yesu obi di ne nsa aka the share for is Yesu say ni pampem na twa ho hie e da obi hu ba pem o say no obi di ne nsa aka me adentia na Bible shi oba we bu ne sha 12 years o nya di bi so ne nsa ka papa na ntare obi nya yaresa don ne nsa ka na ntare no onya yaresa ba Yesu so obi di ne chiwade aden aka okay anameboa and he said obi past life no ebi niya na we say o say dey osra and yes Yesu mo mba ni sa renda de bio mba ni so gwa mba na nka this time around kan re ba ho first nko bo so de ma de tufo o be you to that ba no ma free o be no like Yesu Odi for ya brand ko ye ni adwe won komo na mi wi a bo question mi say ye be gina so a check today ma ye ni komo ni wi a ba be bisi jitu wona wa be yi ma no say ebusua bi so ho a ye say ebusua we dey awo ni ebusua we dey aware ni enti ampa wo be hwe no na ebi ebusua no line ni na ma ni na wo ho omo nware ye but bi e wo a wo be ha na ebusua ye say awo ni ma na aware ni mi na ba ku bia kwa akọware aware ni mu no obetete saa na wakwa asan aba yesese ya kase busua wi aware ni enti ya na wo mo ya kase busua bi wo ho a aware ni mu na nipa no timi nya aware no a wo kwa ensi ni ya wo san ba no eno kire se ene na aware no nya enye papa na so si yen hwe ayare se kakra ko prophet Adona say aye akase a binu mu akoya kan se makase a kire ba wodu fie a nye hunhuna ba nyame hye ne din no my friend 3-in-1 herbal tea. okay Because obi o want diabetes adokro. Obi a pressure di unya. Obi a hepatitis B ha wadwe. Say yare kuku da miansen. E go onye bi no ma etu ase ba one thing me nton eduro mi sa yare. Because yare na wodi wakwa wodi tia. When prophet Adona say all children nduro. Waba no say papa wonduro me yare ye diabetes. Nti me pebi one I was saying ye bisa show past life so wo ba asase so no wo be fa yare bi ana na mo hyeso mo binya yare ko ankro bi nti ayare say so shunshun mo ansa na pie mu nem ye wo yare bi obi tie ne na onya pala bi anom na ade chi no ne na mo ni wo yare bi edini penya diabetes akoya ko yare pressure akoya ko yare hepatitis B kidney failure ne won keka ho name them adentia wo be hwe nipa ne past life no wa ba asase super no pa ye na nam ne hyeso mo binya yare koranko bi na ni kwa asama wo be kwa ba experience bi ewi ahye na ye nam no de bia me kasa ne yemfa ye ni mu ko hye ne ye di ni e na brabo no wan tin ne bo ahye ya wo be bo bra na san wo bo bra san no ma me kire wo de bia me yes example no first na nyama ye pawo first na misika sem na koyie pawo first no avi ne oja ne di bibia e basa we are seeing economy ye we afi we mu obi ayi 2026 Benz obi ayi V8 adentia de mu obetutu wanam pedan mu chi kwan na mo bi nye bisan ko deep enko show past life mo ti wa da bit sunye bi no me betu ase we dream and vision and a brain for be a woda won should die. We be no be wada isu enua. E mo wada isu so
where activation of the show and a show power and a healing body and a PT2. Obi a who and obia one kasa one say okra why ha me say so for viewers or was who say the cran film. That's what we nan kase more than a brem. Odi for just work na cran film no kai na no anu. We be no ma a be Kenyan shin the crown I empty. You pay beyond a map a bamboo chill quite. You are no way different. If you do attack you, it is a Ungina here, pay different beyond saying Yaman or Doma. What should you say? No show, no more cramming yet. In your bin, my mouth shoes, you pay Gianni at the where a stroke about tea. Say stroke not candy part to an obu the inside it or was an answer to me. In your bin, my bit you are where Catholic don't pay sciatica and a bump. Obi a wo don't pay me out. Who say, my portion, because today sciatica na sintin twetwe with senior kwa sciatica ba ko ntumi njai. Ogina wa asema ba otena wa asema ba. Unye bi no mo so nti betu ase. Nipa mo nti o me nton edu. Bisayare. Ayare se o shushu asa na pie mo nemu. Ye ko hebati. Obi a ko ko dunya. Unye bi no mo so nti ase betu. Na we cardio any secretary be our pressure and our BP and you be no more surety. I have said, way detox me peduano if you be a film among what they made the peduano come. We all star about Saudi and I or one or two. We be no more surety. I have said, we stop drinking about 2 weeks in Libya in Sanom Nabrab Esen Nabraba or you be no more. I see it too. We should waste about tea. Be a Sierra. We need to know betu ase and we restrict obi a wo asthma and obi odo tu compound we need to know authority the betu ase we me friend back to send that about tea abrabo na ayebo me nda wona ma wo bo bra wudi wule mu wo for plans no obi twe abo we need to know obi say or try wa on try na you say nyame tumi da so ti ahya na nti ase bible she endi bia ba na yefa ne han sayare don mo ban na obrana wopon wotumi abobrana ne ye ode no afedi so where diabetes about tea so the na type 1 and type 2 unye bi no no osorenti asie betu pamchire wade bi awaresem ebusuemu asem odefo bi ogana ana opani bi a wobobra e ogana o se me bushia obetu ye na sikeni na obe ne maame ana ne nana and na busham penifo ni bi see because me say nipa ofia pa me we say nipa busham ye do so pa but me we say obi etumi abobra bi edu pempen so bi na ye ka ehin kasema ewo ebusham me chance ebusham no first na nipa ni nti ye die ebusham no musika no kwaji nipa o ka kire penisi on de on peni o because oni nipa ye he ebusham bi e woni nipa ba ko bi wo a say or sorry one number of Austria. It was really a deal. It was really a deal with you. Yare my sound. Prediphobia or Tiabra Bonabas. No chill quite of a shame, Bushiani, the Babukuta, and I Bushia for. Why are 2 Monka? Yamu, my brand. What do you feel, Bushim? Be you, Bushum, Bushiano, but. Yamia fa kwa mhwe peja wo amande wo de nyama bre wo buhua dia wo shuba tunya ese nipa abrabo ne bo wanti ahya ababo brasan nti wo behwe buhua no se obi antumi nkwa aware wo fetch kato wo se wo be kwa aware akotenase awo ne kuru no ma tenase abobra live life so wo ni sa na wo nya say international ye ye wo de wo abrabo bi be fe di so ahya obo ade yankopon die ni. Begin the prophet Adonai. Listen, if you want to win the day, you have to conquer the night. When to me and conquer night now, forget day, no, a bear hand to mouth. Bosom no, we pay your power, bosom nation yet, not pay Nankasa, some on the cat. They be on my cat baby. Baby, sabi, no one show past life more. We are before we not show past life more. To woman, non show, yes, yeah, engineer. Nkaka nyame emunyam ebebie
So we bushim she ye ni anim ya mobra na se ya ti wo nyame wo mobra wo Ghana ha o me dia dance dia mpacho so betubi esisa na nyame enu nyam ayekese e ba no chiri kwan bi ni prophet Adona o wa de yankopon shi obi bia amen abusia aha na brema kwan me de komo twetwe ni nyina esi before say abrabo no wo kwa eya na wa bambo ekira panya sa abrabo no brabo no carry forward ya na adeka ebi ada ka di wadu na duma wo ye oye edit ya ka message say obi ja comment comment section for Ediama me all the social media handles no too much ph or subscribe like ya share na for so enyo bi ahwe makra